Praise the Lord, Odofo. And I no pain so, me ma wakwa de ba oti ase senju medie so. E bom pae de nyame ase, anopai nyame ne yedi ne yie. Ode da foforo ache yen, na dom nti ye da so tinkwam a ye beka se Awurade ye da wase. Wo mobro hu nti na ye tinkwam. Ene nso nyame nkronkron ye sra na waka ye ho. Wa me yate wasem ye ase, na ye de aboye mbra nso wo Yesu Kristo dimo. Hallelujah. Odofo Ebra ye womi ye kai se ye na jinkwa Yesu Kristo obe wiase ebe wudi ji nipa nkwa eno nti na ne ya fa ya kinkan sem no fi Lucas sempa itiba akunchichemu aduonu nsia de kosi eduasa enwotwe ne nyina kasafa ebra obofo no kosra Mary obofo kro no a okosra Elizabeth okosra Zachariah ma ne Elizabeth enyin sem John the Baptist no na abosum nsia echi ono na okokosra Mary nso ana Maria obofo Gabriel de ensame kache Maria se wonya Nyankopon nimu adom na onyankopon de abofra bi befa wo so na sa abofra no oye Nyankopon kese no ne ba na ono no obetena David ahinwa so na obefri David ase na ebeba na obedi hene wo wiase nyina kosi wiase wieye na Maria de ne ye na kakra say obofo ne awoken mate nanso me ware ye na me den oso Nyankopon kronkron ebeba wo so na wo be hu say abofra no da wo yam na oka che ne say wo nua Elizabeth Krampo onyem abosum nsia na nia Mary kan ya ye mede ene say nia wakanyina me de me Nyankopon abawa ma emremu se de wasem esie. I am the handmaid of the Lord. Me Nyankopon abawa ma emremu se de wasem esie. Maria eni obofo ye nje chinje wo musa na yetibia dende se oba onware ye na obehu na wafa yefunu anya de a megide se na mamremu mpo no mugitumu na nso no wo hunu so Nyankopon no wasom obofo nti ebetimi aba se wonya nyame animu nyam na wobisa ho se na adenti na mefa hohiahia mu adenti na mefa ohaw mu adenti na mefa amane mu amane na bia ne ohaw no bia ebetimi efi wukunu ebetimi efi wo yire ebetimi efi wo ma nanso ne nyina mu no Nyankopon se wonya nanim adom eno ntiti bia wo na mu no Nyankopon nimo Maria wa amfa ne betesa obefa ohaw mu obefa hohiahia mu amanfo betenensa wono so ono na osio ono na osese oye obebunu a ohu be mada anso hwe Joseph kura na wasi na wo wampo se nyeso Nyankopon bofo eyi ne ho edi kire no a ne kese nka okoja ne kukuo mu ongu nanimu asenemum obeja ne kukuo mu odofo Onyankopon echidie enye tofe ne cake ade eyokon say ebetimi ahye empabo say ebetimi de agina bebi etro bebi awiase kompo de echese nyama adwane tenten ene electronics titru media enne ne obehu na enne no ochina na eso de eko odofo bibie di adanse say enche ne de obaba na aba enche na Kristo esane wonani onyemu bibie di adanse sa eni ti wo ye ho den wo to ana mo aba ama Kristo efise bre ye wo mu ye kai ye na jinkwa Yesu Kristo ebro ba asase so say ne botai nyina ne so oba bewu e de age me ne wo nkwa enye botai bi enti na oba yo oba so obehwumi ye efi obonsam nsam oba so obema ye nkwa no kire ye osoro kwan heaven kwan sa bre wa beye sa ne menyina awie asenia no so no ka se mewie okase wawie nso ne tese owie ne dwumadie ne nyinara aka me ne wo se ye besomo yafa Yesu Kristo se Awurade ne ye kraje nkwa ne yama no kwan se ono andi ne hene
na ɔmma yɛ akwankyerɛ ɛwɔ abrabɔ yɛ nan mu efisɛ ɔsoro a ɛkata hɔ ne asase ebetwam akɔ na etwam kɔ a wonyinaso ɛne ne ɛwɔ he ma wonyinaso yɛ nyame asɛm nti efisɛ abrɛ na ɛsɛ sɛ wofa nyame asɛm na wofa Kristo ma ne di w'anim kan kronkron kyerɛkyerɛ wo na wetumi agyina ama Kristo nyame mo ayɛn na yɛn nyinaa yɛntimi ngyina ma Kristo kosi sɛ ɔbɛba biom nyame nhyira wo bebree ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen.